For asamabo. Chrese me na media iso asesi a we dey breaking news and kansuo kra. Ana me hu se paakoso for youth. Chrese paakoso for youth no omani abre papa. Wo hwe letter ye da screen so ya. Letter no emunsam nyina ne se abusuapanyini yatu na sen. Paakoso for youth se omumpa abusuapanyini din kura tie biem. Omumpa so obeye abusuapanyini ensa no se wodi animguase wodi ntawantawa wodi oyene aba abeto paakoso for eso abusuapanyini eyo mambofo ento mpeso obi akora beba abusuapanyini din akase woye abusuapanyini paakoso for ani abro youth no letter tentente ado matchrom de ababeto amansan tentente se lumba asemi won before e be sie sa papa no na ensam a esisi no se abusuapanyini we dia wana akwafa bae o enanu ya na wa akwafa bae enanu ya na abetena se ye maame akoso asewa ebe ye kuna on na munimu no ene nanu ya osabeka se ya friend say odobroni ene me ye kuna abra beka se akoso asewa ena munimu no na munimu odobroni bia no emse no atwetwa two thought na wani so chinimu enti amwa hunu nsem na akeka ne so aniye se the paakoso for say enough is enough abusuapanyini fancy kan gu form said you also ya abusuapanyini no finance form na tu wa hu ade so kire se koda ba bi kula na edimu ye mpese betu din kula biem e wo paakoso ho ye mpese ba ya abusuapanyini bia biem etisi sa buka tep kire se sanse kan wonua ene wajan enyina efe free asasi so because ye hia I am critical. Daddy lumbe wo ba kupo odofo ehun amane ehun oyene ehun sunsanso boy